Amen. Hallelujah. Ubetini abon samba kwamba rade baby alobia. Inshanka rade den. Sister comfort rade nshira. Say ewe ebre mo ama ho kwan say rade mfa wo so. Na adane den nyina ye sorry erade wo kwan sonko so. Ebre mo so ebre na du say ye call ye papa nchen onyame somafo ewe ebre mo. Ode asema hye no say onfamra ye. Na ebre mo mesra wo say se wuhia nyame nipa ya na wode akoma pa ene your friends say onyame honhom atie onyankopon asem a efiri ni ho eba because ensem na odeba no ejina onyankopon honhom so. Hallelujah. Na torabu a ya na ehwa hoode ne niam awurade de ne ya torabu a na yi yanwanwa na enso twro no se bre ne kwawe ya mehwie me honhom agunhonam nyina so na saahom ni bi na awurade de adom na ko a se enenso awurade nam no so na omra wonche baby bia wo bia ya krado ya kwa ya papa nche ni din na di bishop Albert Sakikwapon general eni die kwa so ya ma akwaba ebe afidie so so for mejo so aburu na me shirawo ma me fa sa akonya so na me nchi Asompa TV ahwefo ene Sompa radio etiefo yes sambre bia mo sa mo mre ni modagye na mo de hwe Asompa TV na mo de tie Sompa radio nyankopon hyira mo inkanka sida hour ahwefo ene sida hour etiefo ya papa nom ne ya maame nom that's right amo say mo mre bo mo mfie no akwani mu anso so mo asesa mo na se mo ne yan anhia e wo TV ni radio no so a enya ade amobeda nyame hyira mo sana tetifo no yo ya yes onya home ni trambra papa my god e de ma won kra yes ti sabre de fa phone na fro bi na obi so fro bi na ka kire ne se onyame sumafo no yo nyame difo no waka ne ho asem no my god nyankopon adom one ni tim ni nyina abedufia yes na waba no so wa ma no ahogro so Debbie waba no pabene so se nyame mfa won so my god efa nya agede ema ahwefo ene atiefo na yeda Asompa nipa for asese omodi social issues no abegu Asompa nipa panyi ono wapamfo nyina nyankopon hyira mo se mo hande baton no ede amaye na sabre yide sida awa kosi se no ndu ebebo sabre so ko Facebook ho na yeda like Sompa page no na share link no ema ofoforo nso so enhwe bi na ontie bi amre bia ya meka se wo share link no na obi hwe na onya adwensachira onya ogiema ne kra na enyamiam mene mitima yedi nyame asemu bei na yaje sa okra no nkwa na mbom wo na wo sane link no that's right man nipa kro no tie ye hwe ye a osachira na adwene no wo na waje sa okra no nkwa ma Awurade na tweresa no said otime dane nipa pi batri ne mu no obehwene said dampem ensroma Daniel chapter 12 that's right verse 3 se badweba no
ti nyankopon hyira se oye ne saa mo mu webere mo share mo de mo commerce bra nyankopon hyira mo ena bi di free Europe a bit free Asia, na a bit free Africa country, and kanka UK for the US for no, a ya mujra super papa, Yankupon Shiramo, Samrebiana, so Mombre Ninano, what the following. Hallelujah. Amen. Now, some answer a back of Facebook, no so mama kwabano. MCR so ma menchia Azuka Bema, when they were powerful, Yankupon Shiramo, a ye nana yao. Osikamu nyina Nyankopon hyiramo mo boy twuma amenko David nche won kran one wa pamfo Alex mu nyina Nyankopon o hyiramo na mo boy twuma na me kana maja systematic system na me ton ka che na mafio me chia oba bibi owo bia one onua panyi brother Philip ene omo aka nyina sofo ma me otutu etu nyina ne mo aka nyina Nyankopon hyiramo nyina e wo techima ho hallelujah amen na some radio MCR momfa eye osofo Emmanuel tresem ne se obi so aye ne nsu saa so no be sra ye ne nsre momfa ento eye TV nanim emaye nhwe na mo hwe TV nanim no eye ye sofo Emmanuel J a emre bia no okenkan eye Bible ma eye sompa first service saa so na sida awa no o maami ode ne bat asefo asase so no saa bredi okọ ne bofo no nchen na abusia panyi yaw boache ana dodo no asoso frɛ no eje John na hotedin amafo di nim ne pa no eye Asante Michael aye frɛ no Kosovo enti abusia panyi Kosovo ba bibi owo bia no ne ma wajo one wabusia mode se adomfo ene abusia ne se won de hye oba panyi hana adwoa afra Nyankopon abefa no kɔ ne bɔfo nkyɛn na ya ma mete ase no onya mfinhia no pole de ɔtwe enso na kyese nyame hyira ne yie ne nkyere bɔtɔ ne nyina ma me hana wadi ne nyina kama na wadi awie so wa awurade mu nyame befa no kɔ ne bɔfo no nkyɛn e wa awurade mu te ya ma me odi kan wɔ heaven hɔ enti abusua ne nyina ɛma ne nyina mo nhyɛ de enkan kaka kyire bedu manya ne tie se so a wusu na nya asenketwa dodo no afra na osofo Willie wo na ya o preach se nyame na de ma nyame na eje na edru so de na de eje nyame na eje osofo Willie shete enti abusua panyin sa na manye kaka cho ya boache anasa eje John a dodo no afra na se Kosovo no o se nyame ya adoma ya wada ebei na wotwe na one na abusua etrase ewo afijase oyoko eya Asante oyoko eya na efra no pa no nsia koduru enwume no nsia omudi hye no na otweda nti omo stress odomfo ene de ben jamfo emejawo na oni na otweda no fefefe ye bekọ nti no ye kanyina ne se ye nyina ebe hia ho Nyankopon hyira se na wotie abusua panyi Kosovo ketemane damanum no eye abusua panyi eye yawboache anasa eje John na kasia boy odema ahwefo ni etiefo otia na wabo bi amanye se on de hye ye maame ya de nyina oba panyi hana adwoa afra dodo no afra na anu adwoa okọ na ebofo no nchen nyame mfa ne kra ensi hallelujah amen yanko Facebook no so na ya ma ahwefo na etiefo akwaba na link na nsoso no MCR monfa ntum na amanfo nsoso emahomodin sabre yanko na yanko Facebook no so MCR monyamfa link na ntumu ema olmai monfa link na ntum sabre de omo waso na yamo makwaba Bishop Facebook one man no ayeden pa Linda Owusu also US ojina so asumani root was so ohini sika Jonathan enso ewo so Ernestina Ibrahim was so na nephew ewo so Benes Japan ewo so Sheila Adepa enso was so Portia Osei ewo so Ochre Gladys ewo so Patience Sampare ewo so Aisha Dauda enso ewo so Agnes Nyame na Najasiwa Obapa Kosoya Yaw Frimpon
enkasa ena ewua Lucia Baba Smala Nana Akosua Bajan ena Andra Jesse I am Ishmoto ena Bismarck Abasage omunyina gina so denden me to also YouTube no so YouTube no so asopa Blessing Amwa ene yesom Abena AJ ewo so Angelina Fuku ewo so Zinabu Amadu ewo so Nshuraba Asantewa Krobia Higa Amwa Suzy Danso ene yesom Portia Osai ewo YouTube no so ene Rose Ajekum omunyina agina YouTube no so ene nwumre omune yesom denden Sanso na Kremen Sapon agina so Ochre Gladys agina so NS Lord Inkum agina so Felicia Anchuamo enyina agina so omune yesom 50 mensa Gladys Safo man no nyina agina so Felicia Anchuamo nyina agina so Sabredi bon like page no meka sompa page no na mo share link na ya mo fa mo comments so mra na Nyankopon ebehira mo enen so no owo bibia ebia na oyohoho wo Jerusalem ha de wo mu ane se Cedar Worship Center ye ba eye Cedar Hour dwumadie na ye de bramo no eye nyame somfo ne team no ye ba wi a enya Nyankopon asem kwan ye de brawo ye wi a ye ne ahwefo ne tiefo bompai na ye di nso TV ne so anasa radio nenim o documents bia o de to so na de ntia ye sa nyoma ne se ye wradi Yesu Kristo ase onene no kra ne kwan no obi ma eja ne nchen no Jesus nam so ba bibia ye wradi Yesu Kristo ka adwensa kyera anase nkwaje sembia no owie ye no obompaye ema wono wo hawmu wono wa manemu ema nyame jiwo ti ba bibia Yesu hye ye bia na dance ho enti mu am follow Cedar Hour no Nyankopon tumini na ho de di dwumadie n'echi adanse gina so anya asem ketoa na ne nyina ne se ya ma ye ho kwan se nyame mfa ye so ma ahwefo ne etiefo enya oje mre bia ye ba ye ka kira ahwefo ne etiefo se nya asore nsem enya doctrine na emom ye wrade Yesu Kristo no baaye no o so bibia obedi n'echi no benya nkwaje e de ama okra obenya oje ade ama okra na adenti na ye be so de ye di Yesu Kristo echi aso ye nya nkwaje ye nya oje amane no doso enti Cedar Hour ye baaye no eye ye bisa hwefo se where is the God of our fathers eye ya sembi se mu odu ye na gyanom Nyankopon no owo hefa nyame oto mana ema ye na gyanom di ne mfinhia pole mfinhia aduanan nyame o pipe kokomu ma ye na gyanom nante asase pradada so a wonan ankansuo osofo sa Nyankopon no wo he nyame o ma Hana no mabo abrewa Sarah mabo abrewa Elizabeth mabo abrewa o che won yefode ma owo ye ma eye nipa nyina nwanwa no sa Nyankopon no owo hefo ene ye bisa hwefo ne etiefo Nyankopon okon ma ye na gyanom eduru baby David nyame timi to osoro kunkum abo efre soro edugo di nipa e friend say David atamfo so it is sa Nyankopon owo hefa nanu Elia bompaye say atamfo edon asore akonfo asore na omu di omaneni enti se akom na ya omani nyina ni ekire se nyame na ya omani nyina enti obi anfra ni Nyankopon Elia bo ni Nyankopon di Abraham ni Isaac ni Nyankopon di no odi ojaji Elia so to oja efre soro ebai sa Nyankopon se oja ototo oja no owo hemfa otoja no owo hemfa di otomana no owo hemfa di osayade no owo hemfa ena Nyankopon ma ehuna mandesa eya ye ba ye catch us Isaiah chapter 43 no verse 2-3 no o se ka ye na moja mu a kono nyame ka ye ho se ojare nteme nhye aso na osofo helicopter na ato Ghana pemayo mu nipa no ahye nyame se ye ojakura no ka nhye eno na ebisa se Nyankopon wo hen ene nipa enche wiase nipa ewudodo yade no doso asofo se onafofo mu de se munim se
ye won na fofo bebre Yes. na medical doctors so That's no right. ye ben bebre Yes. na ye hwe nsem omoka to da ye program kura na ye ma medical Yes. doctors ba asafo mu Church. ebe kyerɛkyerɛ ye hwe yade a aba se ne yade se nya tete no yade bu wo hɔ a na ye mu amu aburu kyerɛ mu yade no no Oh. na yade na Ghana bibiri mu a na ni ha yade bi te se cancer na osofo ye abrofo yade ene fa yade bu ho ye sikafo yade That's right. yes diabetes ni sa nneoma ye mpanyimfo yade yade bi te se BP ni pressure no se ne se kano no ye mpanyimfo yade Krepa. osofo koduru na ahense ene nkura nketwa Krena. nyina enya sa yade osofo eno bi hwe obi tie ye o se de nyame somafo no kan e no kra Yeah, no ko hospital e do no ye be enani enumo enye paracetamol na e ya mo bi enye mo bi a e ye kode enye kode a abro bebo ne sa nnu no anko na wo ho ena ye se ye ko wo pani osofo ye pokrin Pokrin. pokrin ni pani ye ko akwo osofo wonyin kakra na ko bonshira aso se inuna ye bodi ni sa hodo Tetanus and na for baby. osofo ye say your friend say o yaro yam ya o ya de do na ya omota J. Certificate. oh ya penso eno na ye ba ye ma hwefo say mo masika na ye pe no Bible said your pesika no sika men no ene ni papi na ewu aja omaja pade ho no ebi ni omobre so aba osofo ko central market ahodo say KT Dubai no mo no wura edum na otoa so kolebu no mo okọ makola okọ kaneshi dwam na otoa so ko tachima dwa no mo otoa so ko okuada suani dwam kotokraba no mo ewo your friend saying eko kekos no mo na osofo toa so a dwa hodo se ne ye mamenom ye papa no se bre osofo bu ahomache no sole ena anadwe afi na bitika mu o kye no besa akoda ho asofo anamfo ndi o mbre so aba ye papa no mo amene kese kura no osofo mu nyiri cheye eno na ye ba ye kacha hwefo ne se ye nko tete atempon no bebe bi okwan papa no da na enya home emfama ye kra na enya nyini che na ye penso ye nyini che dodo 21st century yade no doso dodo enya bibia na ye bronsam na nyame tre ne nsa so oboye ho ban o ma ya pomode ho ene bronsam wo ho menka se bronsam ni ho o ho aso se nyame o se o tre ne nsa wo ne bere mu a akodie nyina brase o se ni din Emmanuel ne kire se o ne ye wo ho na ne din Emmanuel na fa ifa asofo bosumi wenya bosumi na atwa mu no ye ni ahwefo ne tiefo che nyame asem se niama ye menium ye no ye ya nyame bebo ye ho ba ye benyina acha obehira no ba ko se be ye sitie amarade asem nti ye ko so se sitie marade asem no edi nhira edi bambo edi ye friend say nkwaje prayer ankasa ye kra na ya anya city amarade asema onyame bufuhie nyankopon twe ne ho ama atamfo anya ye ho kwan na obosomi we de ye ne ahwefo sua se ade a eye hindrances of life eye akwansi dia ewo ye dada abrabo enti abrabomu akwansi dia abrabo a ye bono emu akwansi dia ye wonuema osofo esolity anipa a emfra urade nyankopon enti so okan Isaiah chapter 54 na from verse 15 16 17 na from verse 15 no kona obekira wo se ope wo ntokwa na emfru onu awurade ti ye wonuema pi wo ho a obodefo ne hyehye a emfra awurade enti Jeremiah chapter 29 verse 11 say yes, minimum adwene kwa medwene wo ho ma me a wo hwa me a wotie me papa wotie me o se enye de ben enye musuo de enye yade de enye eka de enye kodanna enye esu enye sujadie enye ade abawuo o se enye de ben abenedie na emmom
Mema wo ene da so ni ewe ye papa ene nyame asem no afa hefa ene adane ehuri ayele osofo ahuri o se ensem na nyame aka na kamia ye se akoda ne dia ye den akoda ne se ene ni papi abema bu so nkwa so no bi mu ni papi ntime mo mpa ye bi osofo obu ho oka nyame anim no krofra osi sida awa na makanya me ho sida awa na makanya masanya ne me ho sra efri se nipa ye nipa osofo na Yesu Kristo kura na ona esuafo nyame no Yesu kan de e ba beto no na ye hwe esuafo no se Peter Mayemere or say the spirit needed but our body is weak iceberg daso and then nipa bi ayemere na wotwe nyina ye kan se akwansidie no ye wo honamu akwansidie ene ye se wo honhomu akwansidie na wotwe atwam ya sha se wo honhomu akwansidie no ene ye se honhomu akwansidie no baako ye daye so honhomu akwansidie no baako ye daye so na no na mo follow sida awa no every Tuesday no be Friday no ye kan daye ho nsam nko da ye ho nsam kwa na ne ahwefo na etifo kan se da ye yakwansidie oso sa da ye no na wanye ho adwuma o haw beto oso sa da ye no ye oda ye bo oso a wanye ho adwuma yade bebo na yade no bo wa obeko akwa emako da ye bo oso so a oso a se nyame ahira o se den de nyame de adomo bia be firi unsa adwuma be firi unsa osika be firi unsa wawado be firi unsa firi unsa nso so a ebeye basa na nyame kan Job chapter 33 verse 14 to 18 say odo ne man nti one ne makasa de bia e woda yesom aso ne man tinase ne man nwene ho ene anwema ya twene ho nyina ye sika ajapade na enya wiase ajapade nyina na ye hwere ye kra so pen ene benya enti na me toaso se na enim se dwada bia ye odimampan no me toaso kakra odimampan no ebebade na me toaso woda ye no so kakra enti ye hwe Genesis ye mpie ye twere sem no enko Matthew asem papa no Matthew chapter 2 verse 13 to 15 yenti nyame asem sina ofiri hoko ye no hwe Ewurade bofo beyi no ho kire Joseph wada yemu se sorefa abofra no ne na dwane komizrim na kwotena ho kosi se meka kire wo na Herod rebehwehwe abofra no akunu na osorefa abofra no ne na anadwo na ofiri hoko mizrim na wo akosi se Herod ewuye na de Ewurade nam odifo no so kan ye no abemu se my friend meba efri Mizrim. Amen. Amen. Shalom, brother Tony. Ahwefo ne atiefo mo ntie nsem na ye ka no. Onyankopon na wode wo ba. O wo do no aba asase so. Ka kosi sen se ye mfa akora no se nwane. Na se wo mfa akora na nwane a. Herod pa akora na kuno. Enti obi hwe ye obi tie ye nyame ka kye o se dwane nyame ka kye o se te ho firi ba bi owo no bone bi a wato mu no abrabo bi a wo bo no nipa bi a wudi won achi no wante ho a owo ba na ye no wo hyase afiri dayeso ahodo e course wo twere sem no ma wo remfe se dayeso na Joseph so ye according to Genesis chapter 37 e ka kye Joseph say yire paso se dan a Joseph baye nipa kase ebem ya toaso ma ahwefo hu no se daye na nipa mienu so wodan kromu according to Genesis chapter 40 na daye no so no kire se nipa baako daye so no na nsa obewutofuwo baako so daye so kire se na nsa obenya promotion ye de na adwuma bema daye be na wo so ye no toaso se daye no hene Pharaoh so ye ai kire se na fe mako nso ewo nanim no aduane bebu na ne didie afi etoso nso no a ebeye mfie edunan no eye 7 biom no wiase ekomkese ebeba eno ena ohwe yie eno ena ofa so a odidi yie daye na ohene Abimelech so ye se
wakofa jolebi wakofa ababa waso no bi abanifie ho wakofa ababa wabi na ababa oni nti oni ni fiefo nyina ebewu efise oyo obenyere nti nyame boni pa kokko nyame boni pa kokko nyame boni pa kokko mo wure mfise da ye so na nipa ye friend se ohene Nebukadnezar oyo hempon oson ya nyame ka kire ne se abrabo na mu ni nti no de wona nim nie na hinye ne be fire ne nsa na obeda ne aboa na obetra wie mu awe sensan ne awe pe haban no mo ne yite se aboa na obetra wie no mo mfinhia pole nso ni nyina be mo yes asafa abanya sidio ensema aba no ena obi hwe ya obi tie ye da ya waso nti na kwaye ya afọ da enti na wotwe bosumi nyina ye kreti sunsum nioma awareness bible say nyame ye honhom enti ya ye som no ye som no honhom ene no kurum aso ene ye say ye som nyame e wo honam ene ni pa nyina ye honam na pro na pro asafo no ya pro ene ya aso de ne te say de nyame honhom ni eno na bosumi ye ka ho asem osofo bu o se na nkwa na mehwe mo Facebook ye me bobo da enu bi so 10 me wie pa ma bi telefone atum me di kaka jo se da ebu o so no ye den ya de kwa nya ho adwuma ya de bebo yes enu bi na ye ka cho obi bi o so da era abo aka no e wo da yim say yo wo say ye kraman abo bia ka ye friends say we akame nyanche ye friends say nyanche ka wo da yemu we akame abo we akame obo okro aponche krati meka no obo ni peti meka no obo obeso da ye obi say ya bo mituo ye didua abo mitim ye didua abo miyem sa da ye ni nyina oso na wanye ho adwuma ya de boss a ne kono eye kona kwa hwe ye beka so tinya me ka cho say na wo wanim tu hwa na mo wo so obeso dan no na hospital obeso dan na ye wo panie omo so dan ya wo mpane so fo moja mu yade empa so yes pa so ne kono kwa hwe on timenko eno mu ne moja mu yade ye se bobi dia bi ye HIV bi ye de be diabetes no mu ne sanu man baba so sese ya eni edidi anipa didi woda yem didi no wenam didi wenam san kwanse fofo adan anything also die say who do communion also die say so for who do communion who did the bread the waka said the bread of life yes who di abodo do full die bi wo ha so ye den o so said do waka 10 o sika senye ebesei o beso die so for no wadane akoda wodayin wa panyimu a so wafo abodi so for dwiri nyina o beso die no wadane akoda te say me nana your friend say anodem pa kete o beso die no she suku atade o twere exams a wonti mentworo na wo exams be na wo wani ma waso die a wo twere o beso die na yiri o pese o twa wonti mentwa o beso die na o be hwe ye osofo owo hemfa owo Lebanon o be hwe ye owo US o be hwe ye owo Dubai o be hwe ye otie ye owo hemfa Europe owo Asia America anso beso die bia na Ghana ha na o ye adwuma o say enye Ghana kro ni kumase ni nkran eni sunyane owo kura kitwa then for some men kind of kura kitwa mu no sawa fum kraka obu okra na dwuma wa ye dada da obeso da bia na oye e bibia watana pen obeso da ye na oteho na oye eno ne ye ka ho asem se sa da ye no ososo no ampe ho adwuma anya obebeso da ye na ye pamo na aboa no kasa aboa o last week make obeso da ye no ne samafo didi oni samafo di nkomo o shebre ne ye guno nyina nso si o da ye wo ha sofo one nsamafo ena edidie no mo amoye den omo osusu sa da ye wo shebre ne ye kuno enye ni nyina na echese wo ba be wu bi owo da ye bi so se nye owo da ye wo sha aseso nya na obi be so da ye na ne sin nyina tutu be so da na ye yi ni ti nyina eno na ye se nipa bi asoso sa da ye no anya de ben osofo omanya how enti sabre me bie tatefo na tum na omo a waso dai sa da ye no
edi sunsun bɔne abere wo no mo frɛ na me no wa bompae we ye mo a mo de omanya saa sunsun bɔne no nko a ɔkyerɛ nyame yɛ adom a ye bɛtoa so mon de ye be bie 30 for na to no obi bia wa so da ye bɔne bia na ye no watwam na na de omo a mo so da ye bɔne a me bobɔ so a edi sunsun bɔne abere wo no ofra emodin se ebia me frɛfri kumanse me frɛfri nkran me frɛfri ye friend se techima me frɛfri nkuransa me frɛfri hin me frɛfri takura de takwa se dae na maso se na de abere me so se dae na maso se na de dae me so de se na abere me na me gire nyame asem so no wo monpae ewie pe ye de na otwe no be hye brade nsa MCR mo hwe TV no normal no good TV no so 0557 0557 000 967 and 0553 53 89 numbers 2 yi and ofra me srosa ofra na wa lower u TV no enya sai ma e high say ye you free so high if you say what brand no wa ma me for odi kan. Hello, praise God, hallelujah. Ma udin ehfa no frefre na dae be na waso edi susu aso bone abere Me pacho me frefre figas mo baby na me baba wane me son dae na ya we front ni na ye kwako san ye kwasa na ye ba na bodo ni ti me dabere ho ti ama wale na ambasu bisine aware na maso besinne na wasaka oso sada ade chiye na otu dae no ho anamo hu wo sofo ka che se dae se na maso wo sofo nyame nsa wo no so no wa twam na dae na se me no bompae ewrade wo na wo hyehyɛ awade saa dae na edi wa franya no me twa dae dem wo Yesu dem amen dae hu bodam ne che se sunsuma no ho oden praise God. hello Modin o free hin da ebe na wo swaso a ede ade susu bone abere o because free kokobemo kasa den kakra ma me anto o say we you know so it's better than me na so da na se me so da me ameni binko anto nka wo fia ma me Miss 2 weeks 2 weeks o be so da bia so de na ehu no no me na chiwo dinko enti efiri ho no de na eye wo Nyanya no kwa na me advance yeah afra you sign out and off from na me no akasa amen for praise God, hallelujah. can take modin dae be no waso edin susu aso bone abere o so dae be Bishop dae masusu de dae boni na waka ni nyina masusu bia okitire maso dae ma kramanya kameda na susu ade abrami de anu oden me ya juma pa besika ba mi nsemu ani na hye sisi kwa na ayeyare ewo me so ti yare ba me so no me gidi se dae no ho sunsunso anu no me no bompa erade oye yedemafo oye yekamafo wakoa yi de yede ye na dae ma aba ni so me gina wasem so twam wo Yesu demo amen man adanse amen praise God. Praise God. Hello. Oba pa modin na ofrefri na dae be na waso edi susu aso bone abere. Hello. Ye ti won ka na kasa ma me. Da no ho kakra. Pressure abeton so. Yade abeton so pressure yade.
And also wa bo ho pa ya. We are sorry penyin so. Me no bompae. Awurade daya wa fra na so afiri ho. Ya dia beta no so. Me di Yesu di twa sa daye no. So sambone ya dia bra emo adan ko ba bi afiri. Amen. Amen. Praise God. Hello. Hallelujah. Papa say me kase free pankrono. Meso daye bia na suku amako ejai primary. Meso daye bia na mches self school. Ama me njima na ma so na ye basa. Chuma no wa ware nyina aye besi basa. Me no pai. Awurade me twa daye no firi wa fra so. Sa daye na emo adan ko ba bi afiri. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Yante won kan fa chayen. We dey san for biom. Praise God. Praise God. Ojina so yante won kan. Praise God. Yeah, fa chayen san for biom. Praise God. Hello. Kantika Maudi, Diana was so a distance as one. Daye Debre, extra na Mrs. Quatadi. Nancy, the young queen. Ubibia, and Yadia Cramp and the Yadin in Abertoso. Papa, me no bomb pie. Everybody, be a cost was soon suma. Edinson sounds of Bonnie Abra Quay. Jesus. Make Jenya Mia Semsi Chamu Fro so. Amen. Yes to demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa. Oka suffering and Modin, Diabena was so this was also Bonnie Abra. But I kase free report. Meso daye amasua. Edinson sounds so blame. Meso daye samai phone kwa na me ene kola meso daye hindi. Eya no no mudi nkoma na mudi di anansa. Dabi ebu honuma ende kura se de me pie se me yado odan na ni wo ko ba bi nsusu no bo se na me no mote ho so me nim wo mu. So for edenima bebli meduma se me no kase me se ba me shedem me ni di 3 days ni. Na me me dance ni. Meduma se. Eya ye poma. Eya free. Your pon free. No and cassa fanoma ya. Me no bomb pie. A radio ye shabrese samfu. Sa apami. Sa how ye through a franso. Me come wo yesu demo. Amen. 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 Fabem you know. Praise God. Hallelujah. Can't take a modi na ofre free na diabe na waso and de so abrewo. Look at that show was it. Diana Tasso, no, she's scooter. Tasso Diana Bobo. A grandma, my so that I can't nature. So, probably that I'm seeing so. The woman in I bassa. Oh, you good, the Juma pass with women in I bassa. May you sign it out of frame. A Diana Nedunia. Yes, sign out of frame, no bomb pie. May the years to deal just out the Yenum Froso. Bible saying, Son, Juma Sono, Obishira, and they be a dunya, be chum froso. Amen. Amen. Praise God. Hello. Praise God, mammy. Oh, so oh, free and molding that Diana was sweating since I was born a better war. The better. Miss Marshall Diana, not Mrs. Spear. And about Christmas, na me mammy, I could tell us no demands. Oh, mammy, I could tolerate or do and say no. That's all. If you are dear, as you sound so bad, the Abravo. That's if you know, may do me your bats. Can you know the demon? Can't be doing him. A cup of the Mammy, no, a mom pie. Yes, I need out to air fraying. Na yensa no kasa me no bompae Awurade ade bia ya ne sunsuma akoye osi akwan ma wa France shebere me twam free no so wo Yesu demo. Amen. Amen. Let's say your father last color me producer so for you myself the papa class. Praise God. Hallelujah. Oh me mo din na o kasa free da ye be na o ties so edin so born abere.
If I saw like I said, I have forgot. So I forgot. Papa, if I saw let Dana me did you or die. And your mother basa na I said na my jana mu by the brains ya ma say me so tia na me no bompai esane out ya frey na me no bompai Awurade me soma wasem ko goso wafuna daya osusu edi nyinya me di Yesu din twa daya no frɛ no so amen Awurade manenne no ho amen amen ya me nhira mu bi se mo mre no madaje mentime mfa ofrafo bia ewa ha ni nyina ne se ye de mre na ye adwuma sida awa ye ba se ye be create awareness ye manyame ma ani aba wo ho so se wo sachira kwa asolu wi anensan ye wonuma bi wa wanya ho adwuma ebedi wunya ebesi kwa wa hwe yi a osoro ahindie no mukura no untime enko na eno ena na wotwi bosumi yesi ye sua ade a eye abrabomu akwanside na yesi eye mienu ye wo honhoma akwanside wo ho ena ye wo honamu akwanside na ya chance ye wo honhonu mu ena ye di kan fada ye na nipa bebre yade abetra wo so nwema asre nyina no eye daye ni nyina nyame na so kire no ka de wo wanim etoda o ye bone bi ede soso aso bone bebre na nyame yi watan sefiri ho anase obo kokko na wa ohaw bia nto bo so anya bone bia na wo ye anso so nuama bone bi ba beto nipa ye friend say Joseph nini na Joseph ne yire Maria no omunye bone bia omuye atre no fo nyame di wiase agenkwa so se ne ba no nhira odi ba ne ntino Herod pakra no ekunu nyankopon ba so yekunu so se gisa odi nyodwane nipa enye oba ne be man hyemudi na ka nipa timekunu anso so woni na nwane a Herod bekunu enti ena me no kasa so wo ye Kristo ni wo ye osofo wo ye sikani ohene ohema ahwe ye daye bia wo so honhum nuama odidi agoro no wani beba ho so na nuama asai na ye mu bebre ya nyanya ohaw na badada obesu ohaw ne nyama ogugu so sa daye no wa mpem masibire a edi ohaw no beba obu on so ohaw na ba ohaw na ba no wan kasa untimi nye ho enu nti na nyankopon de adoma chede manipa no bi se yemfa nje nyame ma asida awa ye so ye ka ho enti sanuoma no ya frɛ ye wonuoma so ye tu ho anamo ya mo hwɛ memere da ye bo adanse na obi se mitu anamo ye god of possibility ya wada ne ye cancel ya wada bia ya wada bani ya wada efiada bia ye mpa bokese eno na nipa bi frɛ chirechire ba mo nya adanse ye wadanse bo wo fi odam ho ye no bo a won sabeka aso ye wonuoma ne bi wo hode a Jesus Yesu na kasa ka se nyoma ni bo na de ban no yimu adede ne mpaibo Mark chapter 9 verse 29 also for se na nyina nem ya ka second your friends first Timothy chapter 2 ya nhwe from verse 1 and 2 no kono na ya nhwe ensem tiawa o se de de akire no ya nya odima na ye ka mo bebre mo wo fie no asoja fo yo se nipa sebi adu captain ati e yo obi kuno obi ba obo onu no hwe abusua no enti mo manya odima mpa ye no osofo se na afedi edi ni na kan no se afedi edi ni nyina kan no metumufo se onya nkotosle empaibo odima ni asedama ni panyina ho ana mepe enya odima emanipa nyina kasa urade Yesu ya se ura na wotwe fufurum mepeja sompa media netara one media eba wa urade anim fidie ni nyina eba wa urade anim enya sompa media ena nwumre sama ka ye kan sama ye mente Eurade obode for ne hyehyeye eti asompa media netara one media CEO so ebesi management board no so workers wo ho
ebesi ketua so obone for no hihye ye bi obone for no hihye ye pengu ne bosumi bi wa no Jesus Christ. Yeah, there's some media. Netara one media for so many na oche share radensa amen bambonya kese prayer number 2 udu webusu your bel rade anim obone for any evil agenda obone for ni chiche ye bia wona wotwim etia webusu ya ukuru oyire omabia erade panguma accident we different ufiba for yeso dim bia wa no bompa Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Most Facebook, YouTube, type I break up. Prayer, last prayer. All the now tree where different fiba. Share radensa na watch we juma share radensa wakoma swade share radensa de o yare nyame fa ne sanka na homache Yesu ama sumpa fair service na mpabo no kese no be twagu bio wa no bompa ye fa Jesus Christ. Some peja wonsu. O documents be a peja. Me gran Sumpa TV so ne Sumpa radio is. I can some 107 verse 20. Suma radio asemba won change. Say insuo na wa peja no. Me hye nyame tumi ni nyame ahoden. Say insuo yi enani Yesu moja. Enani sentre ni insuo. Enani ayare sensuo. Ye odi insuo be ye biara me frɛ adanse ma sabre me bompa ese o documents nyina me twinya me tumi nyame ahoden eguso wo Yesu demo ade bi o hwe ne mo kwan na wotwe Awurade fa ndomo na me ma wadanse wo Yesu demo kan amen 3 times amen amen amen. Mo Facebook ni nyina so na YouTube mo type amen amen nyame hira o se wo me no wadaje edi hwe tie numbers na ye bobo no ano ye pon a obetimi afre lines number kan obetimi afre ye 0557 30 90 and 80 sa numbers nyina ne de na ye bobo so nyina ofra mo amohwe TV no ye no bobo some radio ye signing out na repentance hours so also for OP so di eche sabre die bebe bi owo bia me do fi o she Kristo mojem and so ye.